Wowɔ tumi. Mewɔ bayie. Wowɔ bayie. Meyɛ tumi, mewɔ bayie tumi. Bayie no yɛ dɛn? Bɛ, wo bayie. Bayie, yɛka bayie wɔ Akan kasa mu a, sɛ ɛyɛ witchcraft. Mepakyɛw, mese wo bayie. Ɛna meka sɛ yɛn Wo na wo na ate aseɛ saa? Dabi, nyɛ sɛ me na mete aseɛ saa. Deɛ yɛyɛ nkwadaa nyinaa yɛbɛte aseɛ ne sɛ Saa na yɛka sɛ yɛbɛka wowɔ no sɛ ɛyɛ bayie a. witchcraft. Abusuafoɔ mo akɔ aba de ba expose Jesu na na ɛboa na masɛ hyɛ bi masan nso aba biom ɛne sɛn Kyɛ abosom de nsɛm bi abɛto dwa na ne nsɛmkyerɛ mu no ɔkyerɛ a ɔse ɔno no ɔyɛ bɛyifoɔ yeah saa na ɔbɛka no ɔse ɔno kyɛ abosom no ɔyɛ bɛyifoɔ na ɛma ɛɛ ɛnam ɔne delay ɛɛ interview ɔmo yɛɛyɛ na ɔmo twetwe nkɔmɔ ne adeade na ɔde saa asɛm wei ɛto dwa sɛ ɔno kyɛ abosom yɛ bɛyifoɔ ma delay busaa ne sɛ ah woyɛ bɛyifoɔ because bɛyifoɔ deɛ nim sɛ bɛyifoɔ yɛ witchcraft si abɛyisɛm. Ɔse ɛnte saa na abɛyifoɔ yɛ abɛyie sɛ ɔno abɛyie na sɛ yɛbɛfa no sɛ abɛyisɛm deɛ a fine na ɔno no ɔyɛ bɛyifoɔ ɛnam ne dwumadi a ɔredi ne adeɛ nyinaa no. Adɔfoɔ mempɛ sɛ ɛbɛyɛ sɛ me na meka nsɛm ato ɛyɛ papa Kyeabosom so. Yɛnkɔ tie ɔne Delay interview no the way ɔde asɛm no too dwa no yɛnkɔ hwɛ mmra. Na ɛka sɔfo a, sɔfo no nso ase kyerɛ sɛn? Ɔsɔfo, Aha. ɛkyɛ me deɛ me pasha church sɛ me hwɛ sɛ me di ma nkorɔfoɔ. Me yɛ prophet, me yɛ odi odiyifoɔ. Nti wo wo de wo gyina dɛn so na ɛbɔ mpaeɛ ma wɔn? Me gyina Honhom Kronkron a ɛte me mu so na ɛbɔ mpaeɛ ma wɔn. Okay. Me nyɛ Ɛyɛ biribiara. Honhom na ɛso daeɛ no? Honhom Kronkron a ɛte me mu no, ɔtumi so daeɛ, ɔsa yareɛ, ɔtu honhommɔne, Okay. ɛno bebree na ɔyɛ. Nti wo caste wo ɛyɛ a wo caste out demons Yeah. ɛde? Wo de dɛn na ɛcaste out demons The no? power in me. Which power? The power from heaven. The power in you. Yeah. Ɛna ɔde cast out demons. Cast, na ɛnyɛ You don't Yesu use din. the power from Christ. Oh no no no. And I said not from Christ. Wɔ se wogye di a, the spirit will come from God to you. Okay. Nti sɛ wo tumi na wode pam ahonhom. Nyame tumi a ɔde ama me no na mede yɛ adwuma. Nti tu honhom honhom a ɛte wo mu a ama wo wo tumi no. Yeah. Wo tumi na wode pam. Ɛna mede yɛ adwuma. Okay. Ɛnyɛ Bible. Ɛnyɛ Bible. Aha. Oyɛ woyɛ saa koraa na wakɔsom awuranom mmienu. Okay. Wode wo depend on the Bible a. I'm trying to understand. Wo depend on the Bible. Your your doctrine. Na wode wode ho ato Bible so no. Okay. Honhom Kronkron will not never use So you. your members no, they subscribe to this doctrine. Yeah. And then there's a bit about na wo wo kyerɛ abosom no. Yes, wo wotumi kɔ na wakɔ pagya to um, Bosom no. bosom no Na mahyɛ abubu no. na wahyehyɛ no. Ɛno nso Yeah. ɛhyɛ aseɛ time bɛn? Ɛ ɛhyɛ aseɛ firi sɛ meka kyerɛ wo sɛ ɔkaa sɛ menkɔ bu abosom menhyɛ abosom. Okay. Beginning na na mehyɛ aseɛ. Ɛna mo start yɛ mo nya members bɛyɛ ahe? Mehyɛ aseɛ me beginning no me first year no mede 3 days kɔ rounds me menya nine. Okay. Nine people no bɛwieɛ no following. That time no nya na ɔmo nim sɛ Bible no ɛnyɛ adwuma wɔ hɔ. Oh, hwannom na nim? Afei na ɔmo ba. Nti ɔmo ba wie na ɔmo hu sɛ saa Bible no nyɛ adwuma wɔ asɔre no mu. Eh, Bible yɛ adwuma. Bible na mede yɛ adwuma. Na mmom no, But mede yɛ ɛnhyɛ da adwuma ɛyɛ adwuma but reference. ɛnyɛ adwuma. Dabi, ɛyɛ Okay. reference. Nti Ɛda nkyɛn. nti ɛyɛ adwuma but ɛnyɛ adwuma ɛwɔ hɔ. Ɛda nkyɛn. Ɛda hɔ baabi. Ɛda hɔ. Ɛyɛ a na ma refer, na ma refer biribi wɔ mu. Ɛsiane sɛ ɛno deɛ tumi biara nni mu nti. Wate aseɛ. But ɔmo wura mu wie ansa na wokyerɛkyerɛ wɔn. Eh, sɛ ɔmo ba Ɛna ɔmo nyinaa nya no, ɔmo ho mede nteaseɛ ɔmo te bɛtena aseɛ, ase. nti ɔmo dii m'akyi. Okay, Ɔn, alright. ɛnneɛ within just a month ne maduru 90. Okay. Na yɛ move kɔ. Yɛ move kɔ yɛ ansa na mebɛda hɔ anadwo no Nyame ka kyerɛɛ me sɛ ɛde me bɛpue airport land no so. Airport, Kumasi. Airport, Kumasi airport land Okay. no so. Meda hɔ na ɔde me bɛpue hɔ. Okay, nti Bɛpue adeɛ hɔ. kyɛn na wo follow up. Mekɔɔ ɛ. Wokɔɛ na asase no da hɔ. Na ɛwɔ hɔ. Mahu nti na ɛno ana adi w'anim Ɛlidi me aa, ɛlidi me aa aa na throughout. wode anya how many branches sisi a? Ɛɛ sisi mewɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Kumasi no, ɛna mewɔ Takoradi, ɛna mewɔ Accra no. Okay. Na sisi afei na meba bɛ move to ɛɛ Tamale ɛne Ho. Okay. Baabi a Nyame de maa me no, ɛhɔ na mekɔ. Ɛhɔ na wode kɔ. Nti around this time na Kumasi asɔre no enyi frɔmfrɔmfrɔm no, na wanya bi mfe bɛyɛ sɛn? 40s mu ha. 40s mu ha. And I think sɛ deɛ ɛbɛma wo pie a nkurɔfoɔ de bɛhu mainstream no, Ɛyɛ abosom. ɛyɛ wo start sɛ wobubu abosom no. Yeah. Nkurɔfoɔ kaa sɛ abosom no woba a wobubu wɔn kɛkɛ. Na like woncast any demon out, wonyɛ hwee na wokɔ. Na ebubu wɔn kɛkɛ, adɛn na obi nkɔ obu bie? Na sɛn deɛ ebi nso kaa sɛ wo ne asɔfoɔ no a na ɛkɔ plante bosom no wɔ hɔ na moabubu. Na wɔn bɛtumi ama me example baako koraa. Okay. Wokɔduru kurom ha, nipa dɔm wɔ kurom nyinaa ba kɔmfoɔ yi fie, yɛabɛyi ahye no, yɛnim sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ, yɛ interview nkurɔfoɔ wɔ kurom hɔ. Okay. Na ɛno no mobubu wie na nipa korɔ no san kɔhyehyɛ foforɔ wɔ ne chamber ɛhɔ Ɛyɛ ɔno ara n'asɛm. Me save nipa dɔm a ɛba hɔ. Mempɛ sɛ obiara bɛba hɔ biom. Okay. Enti wokɔhyehyɛ bi wɔ chamber ɛhɔ a, wo nko ara wu a, bye bye. Na sɛ owu a wawu kɔ because heaven and hell biara nni hɔ. Ɛhɔ nsom na wɔnkɔ awie na wɔhu sɛ wɔbɛtete aporɔ. Ebinom abrabɔ, before sɛ ɔba me sɛ mekɔbu no bosom no, na ɔwɔ ahokyere mu. Nti abosom sɛn na wobubu guu fam? Oh, ɛdɔɔso, mentumi nkan. And wonya ho nsunsuansoɔ bi, ebia ɛbɛ haunti wo No, anaa no, biribi? no, no, maame, ebi saa nsi da. Ɛna mekɔ Antoa Nyama mu a mekɔ so paano yi, mekɔ Bobu hɔ a mekɔ so paano yi, mekɔ ɛyi nsuo wei nsuo ne nyinaa no. Nti wankasa no wokuta tumi anaa wowɔ spirit a wode wɔ tumi? Me mewɔ tumi. Wowɔ tumi. Mewɔ bayie. Wowɔ bayie. Mewɔ tumi mewɔ bayie tumi. Bayie no yɛ dɛn? Bɛ wo bayie. Bayie, yɛka bayie wɔ Akan kasa mu a, sɛ ɛyɛ witchcraft. Mepakyɛw, mese wo bayie. Ɛna meka sɛ yɛn Wo na wo na ate aseɛ saa? Dabi, nyɛ sɛ me na mete aseɛ saa. Deɛ yɛyɛ nkwadaa nyinaa yɛbɛte aseɛ ne sɛ Saa yɛka na sɛ yɛbɛka wowɔ no sɛ ɛyɛ bayie a. witchcraft. Okay. Saa na yɛbɛka no sɛ ɛyɛ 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 bayie, ɛyɛ witchcraft. Very good. Saa na ɛte yɛka no. Nti sɛ Me da hɔ na honhom no ma me so de me kogyina baabi na mekɔhu biribi na ba na meka kyerɛ wo a, na ɛwɔ sɛ wohu sɛ me honhom no tu kɔe. Me, anadwo biara, me honhom no kɔ. Sɛdeɛ Ezekiel kaa sɛ, Honhom no maa me so kɔduruu bɔnhwam, ɛmaa me so kɔgyinaa po ano. Saa na Onyankopɔn de me yɛ. Okay. Nti woyɛ, woyɛ bayifoɔ? Mɛgye atom sɛ meyɛ bayifoɔ. Sɛdeɛ okay. wote aseɛ wɔ kasa mu no. Okay. Because anadwo wotu? Anadwo mekɔ, honhom no kɔ. Na san aba? Ɛba. Nti, then again, ɛyɛ divination enchantment and witchcraft. Combine everything and give it to me. I But accept how it. then do you use divination, enchantment, witchcraft? Woyɛ onu um, eh, oneiromancy, ɛyɛ di um, ɛyɛ enchantment, ɛyɛ witchcraft. Ɛsan ɛfa Bible no baabi, ɛsan etutu Yesu ho baabi, ɛka ne nyinaa bom. Why do you, Yesu, why do you Yesu, do that? Yesu etutu ne hene fa. Na se ne, Yesu ne, obi a owu kɔ ekotu ne hene. But you know what I'm I'm not talking about literally like I'm talking Eh, about sɛ n'asɛm a ɔde aba mekasa ne fi adeɛ no. ɛha you know Eh, what I'm sɛ me, you ma, know maame ei. me no mmienu nim nkɔmmɔ no a yɛredi no. Enti abere a wonam a woyɛ nsɔre nyinaa no wowareeɛ? Eh, mewaree. Sɛ wohu Ɛwɔ sɛ Kumasi? beginning no, beginning no, mehu obi ɛne no hyehyɛ awareɛ. Okay. Eh, Ɛwɔ but Kumasi? ɛwɔ, mehu no nkra ha. O, time a na wokyerɛ adeɛ no? Yeah, na ta, eh, time a mekyerɛ adeɛ wɔ ha no, Okay. mehu no koraa. Me ne no tu anamɔn. Okay. But akyire na mebɛ realise sɛ, deɛ ɔne no awo no, ɔne no nyaee. Ɛnɛ no woanso daeɛ anhu? Manso daeɛ anhu. Nyɛ biribiara na Nyame bɛyi akyerɛ wo. Meyɛ investigation kɔhunu sɛ, anhwɛ yie a, Wobɛnya na asɛm. ɔba bɛnya asɛm. Okay. Nti mekaa sɛ, you should go back. Okay. Woduu Kumasi Ɛma, no, wo sɛ na wowɔ wo forties mu? Yeah. That time no, was that the first time you got married? Uh, yes, that was the first time. Okay, nti that time na ɔsɔfo ɔsɔfo maame no wɔ is it airport hɔ anaa Buokrom hɔ anaa he na wowaree no? Deɛ he deɛ he na woka yi? Meka wo first wife a ne wareeɛ. Na mefa mefaeɛ no, oh na ɔno no ɔbaa m'asɔre hɔ. Ɔbaa w'asɔre ɛwɔ airport anaa? Airport roundabout hɔ. Airport roundabout hɔ. Yeah. Nti mo wareeɛ ankasa? Eh, yɛwaree yɛwareeɛ ankasa. Okay, mo ne ne Efie awareɛ. Wo ne ne wo mma? Eh, me ne no wɔ awo mmienu. Wo yere yi ara na nsɛnsɛm aba yi, ɔno ara? Ɔno ara. Oh, in my mind, meka sɛ bi kɔ aware before ɔno No, anaa no, no, biribi. no, no. Nti ɔno na ɔbaa odi kan. Ɔno di kan a meware no. Sɛ baako na meka sɛ me ɛbaa sɛ mehuu ne kunu asɛm no nti ɔkɔɛ nti ɔno Nti na. yɛhwɛ mu ɔbaa no ne bɔɔ bra deɛ, ɛyɛ wo yere. Eh, ɔno abrabɔ no, wonim, sɛ yɛka sɛ bɔ bra a, me ara na mebɔ me bra o. Okay. Yɛtumi ware wɔ bi. I'm talking about your companion a wo ne no tuu anammɔn wɔ Me deɛ ne no woyɛ. tuu anammɔn. Ɛduru baabi a, eh, woka sɛ wobɛkɔ hɔ a, anhwɛ yie a ɛbɛha adwene kakra. Menkaa sɛ kɔ mu. Me, me deɛ, me, menyɛ m'adwene sɛ merekɔ hɔ akɔdi Wo nkɔmmɔ deɛ biara. menim sɛ, Mepɛ sɛ menim. mehu w'awareɛ asɛm kɛkɛ sɛ. Ɛno ara na maka akyerɛ wo no. Nti ɔno na ɔbaa wo ne no wareeɛ. Ɔno na me ne no atena bɛduru sɛdeɛ Abɛduru meduruiɛ, ɛnnɛ yi a nsɛnsɛm ɛkɔpem sɛ, baeɛ. ɛɛ, kɔpem sɛ akyire mabɛware. Seesei mewɔ yerenom mmienu. Nti mofiri Kumasi a mobaa Accra no, wo ne, wowaree no wɔ Kumasi na mobaa Accra which year? Ɛɛ, Accra no deɛ mewɔ Kumasi nyinaa na meba. Na wo Ba no aba. deɛ na ɔma bi. Na ɔma, nti mo branch no ɛhefa na mo bue wɔ ha? Ɛɛ, Ɔdɔkɔ Waterworks hɔ, but mehyɛ aseɛ wɔ Gloryland Hotel hɔ. Okay. Mehyɛ aseɛ Gloryland Hotel, within Gloryland Hotel hɔ no ara no, na mepɛ sɛ mekɔpɛ m'asɔredan asi no, there was something crop in, nti yɛn ntam tee. Nti ɛhɔ, nti before wobɛsi w'asɔredan no, na wo ne no ntam? Na yɛn ntam ate. Okay, nti which means nsɛm a ɛpiapia no, adi kan asi dadaada? Asi dada, sɛ ɔno no. Asi how many years ni? Oh, ɛɛ, nsɛm a ɛpiapia wei no yɛ second part o. First one a ɛbaeɛ no. Mo di kan gyae first one. Yɛ di kan gyae. Ɛna mo san bɔɔ mu. Ɛna ɔbɛpa akyɛw. Which means ɔbɛsan aba mo asan agye no. Ɛn sesei. Ae. Nyame mpa ngu. Ɛdeɛn nti na ɔka Nyame mpa ngu? Ah no no I don't need it. Is it because wabɛtɔn mo asɛm ama abɔnten foɔ no No anaa? no nyɛ y'asɛm a ɔtɔn no aba aba abɔnten. Sɛ ɛ yɛ aboa dua ntua so mprenu. Okay. Baako aba. Ɛnyɛ hwee. Okay. Yɛtɔ so mmienu sɛ wobɛsua biribi afiri mu, woansua hwee amfiri mu na san de kɔ bio mu a, there's no need for me to Sɛ accept ebia you. ɔhyia wo wɔ Kumasi no, na ɔdwene sɛ mo mmienu pɛ na mobɛtena na moabɔ bra na moakyekyere a, moapagya asɔre no, na ɔnnim sɛ ebia wobɛware bi aka ne ho. All my life no, I keep on telling people sɛ me menya sika na menya, mewɔ adagyeɛ mɛware bɛyɛ ten. Wo members no nim? Ah, they are all aware. Okay. Everybody is aware. Go to internet more than 7, 8 years. I mean, And and ntia Kristosom no. Ɛnɛ dɛ ko tia Kristosom. Wɔn na twerɛ brɛ hɔ. Wɔn na kan yɛ. Yɛ ewiase no, woware baako, mmienu, mmiɛnsa koraa na wonyini kyɛ. Ɛdeɛ nti na wɔde kasa asɛm? Ɛ because ɔbaa biara nso bɛhwɛ sɛ ɔbɛhwɛ oyie na ɔte ma boa no. Nti wosɔ ɔ awareɛ no deɛ, ɛsɛ in the past na ɔsan Ɛsɛ in the past. Ɛno yɛ bɛyɛ how many years ago? That was about 7 years ago. Ɛna ɔ ɔ mo ntɛm tete for how long ansa ɔsan baba? Nsa tete ntete bɛ sɛ almost about 6, 7 months. Ɛna ɔbaa back? Na ɔbaa back. Ɛna ɔsan bɛtena mu for how long? Ɔsan bɛtena mu till sɛ recently na one year. Recently, that's like a year ago. Mɛka sɛ sɛ a year ago. Okay, sɛ wɔn ne wɔn nkora mmiɛnsa. Nkora mmienu. Sɛ ɔba na ɔde baako ɛbaeɛ. Wɔnfa baako amba. Meka sɛ ɔso na ɔba ansa no. Ne ni wɔ ne me ba mi kɔ wo no baabi na mi de baeɛ. Wo ba kɔ wo no baabi? Ɛna mi de baeɛ. Wo no before woyɛ sɔfo na na woyɛ sɔfo na? Ah, na mo mi yɛ sɔfo mi ti mi ŋo ba. Ee, asɛm bɛ na akɛ. Ee, na mi de ma yɛ bɔ ne mɛ. Oyɛ woyɛ wo sese wo ti wo mi na ase sɔfo mepɛ sɛ mo no wo baako ne sɛ mo me fi sɛ mepɛ wa ɛɛ ne wa se awɔ asɛm bɛ ne o. Ah, sɛ mi ankasa mi ka ho. Ah, wo bɛ mu a mɛgye wɔ hɔ atu wo sere ɔbɛ mu a mɛgyina hɔ atu. Ba ba bɛ wo third wife. Oh, wo sɛ. Ba bɛ third wife. Wo bɛ tɔ so three. Na ma yɛ third wife. Yes. Ah, I see. Sɛ wo ba wɔ adwuma nko. Mɛdwuma yɛ dɛn? Wɔ adwuma. Wɔ deɛ ɔbɛyɛ ni o, na ɔsɛ o promote asɔre naa. Ɛno ne nka mi mɛdwuma. Wɔ adwuma a ɔbɛyɛ no. Okay, anka ɔbɛhwɛ mi so fine. Oh, na asɛm na kɛn ɔba deɛ ɔte wɔ yi, biribiara nhia wo. Ah, because sika wɔ fie. Oh, yɛfrɛ mi Kwabena Sika. Okay. Honhom din no, mi din no. Kwabena Sika. Kwabena Sika. Nti wotu net worth bɛɛ bɛyɛ sɛn? Wobɛtwam bɛyɛ $1 million, $2 million? $1 million. Mbakyɛw, yɛmfa nhyɛ carpet ase. Ɛn deɛ wonka. Dabi. Ba wotwam sa mi wa. Ɛbɛtra. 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 Nti sɛ ɔbaa na ba after some time ɔbɛtena mu, ɛmfa sɛ 5 years, ɛna afei one year ni mu ntɛm atete, ɛna woka sɛ waware mmaa mmienu. Mmaa mmienu no, woyɛ no bɛka sɛ ɛyɛ wo house helps na ware wɔn? Ɛhɔ na apɛ sɛ ɔkɔ yi o. Dabi, meka nti ɛna ɔka nsɛm ato so anaasɛ ɛyɛ no? Ɔnyɛ m house help. Time a ɔkɔɔ first no, ɔkɔɔyɛ no, ewura a meware no no, ɔno na mefaa no. Ɔno na mefaa no, mefaa no wie. Nti ewura no a ware no yɛ hwan? Deɛ ɔware no afɔ? Ɔware no sisi a me ne teɛ no. No, ɔyɛ ampa sɛ wɔyɛ mu house help na ɔware? It's never true. Ɛnyɛ nokorɛ? No, it's never true. Ɔnyɛ my house help. Nti second one no nso yɛ hwan? Second one no, ɔno nso wɔ hɔ. Ɔno nso wɔ asɔre nim? Ɔ me ankasa me anam ware nam de ba asɔre no mu. Ah, ware no abɔnten na de ba asɔre no mu. First one no nso, ɔno nso fi abɔnten na ɛba asɔre no mu? Ɔba asɔre no mu. Okay, nti ɔba asɔre no mu no, me bɛne no tena ya dama no, ɔno kɔɔyɛ no. Nti ɔbɛpa kyɛw no, mepa wei kyɛw. Sɛ ɔma kwan ma no mmra. Ɔgye tum sɛ mema no mmra. Ɔbaeɛ no, ɔbɛwoe, ɔtɔɔ fam, ɔbubui. Na menni obi a mɛmena hwɛ no. First one no ɛbɛwoe? Ɔbubui. Menni obi a ɔmena hwɛ no. Nti I have to rely on the second one. To take care of to her. Take care of her. Okay. Ɛna ɔsan yɛ okay? Ɔna ahwɛ no ama ne ho atɔ no. Ne ho atɔ no. Okay. Ɛna afei sɛ ɔno akɔ, ɛna second one baako abɛka ho na ayɛ two. Yeah. But apart from ɛno no, ɔsan wɔ mpenafoɔ ka ho ana? No, me nim mpenafoɔ baabi asa. Me no, yeah, na I don't want to waste my time on people. Nti wo nim mpena biara ka wɔ yɛ mmienu? Sɛ mekɔfa wei, mekɔfa wei, mekɔfa wei. Mɛfa wa na mefa asɛm na wɔtena. Ne akɔ anim. Nti there's a wo wadwen ho sɛ wobɛware bi a third wife anaa? Sisi a no menya nwene ho. Ɛmba wadwen mu? Ɛmba madwene. But wo decide a, you marry? Sɛ wɔka kyerɛ sɛ menya sika ma wɔ koraa, mɛware 10. Mɛdi kan de ato anim. Okay, and then w'asɔrefoɔ no, ɔmo sɔfo maa mo yɛ mmienu? Me yerenom yɛ aboafoɔ mbɛboa me me akɔ anim. Okay, nti mokɔ asɔre a, typically na ebi a wote pulpit anaasɛ wote hɔ a, ɔmo mmienu tumi bɛtena w'akyi? Wɔn bɛtena me nkyɛn ayɛ dɛ? Wɔn yɛ asɔfo. Nti ɔmo tena he? Wɔn yɛ me yerenom, wɔn tena congregation mu. Nti ɔmo mmienu tumi ba asɔre na at the same time? Wɔn nyinaa ba ba asɔre. Ɛna wɔn ma asɔre. Abibifoɔ yɛwɔ yɛ mindset. Abusuafoɔ, wei ne nsɛm a yɛ papa Kyerɛabosom ani to dwa no sɛ wahwɛ bi ohu bi. Ɔsɛ ɔno no ɔyɛ bɛfo na yɛnim sɛ yɛn ɛba yɛ bibiman mu a, yɛnim sɛ bɛyisɛm deɛ, obi a ɔwe nipa nam sunsun mu, otu anadwofa, ɛsɛ ɔpɛ nipa fɔm bɔ ne adeade de so ɔwi. Abɛyifoɔ wobɛka sɛ abɛyisɛm ɛyɛ nkwaseasɛm, abɛyisɛm Ghana, abɛyisɛm ɛyɛ tan. Yɛ ɔkasa bi yɛka sɛ abɛnfoɔ deɛ, ɔmo deɛ ɔmo bɛyie ɛyɛ ade papa, abibifoɔ bɛyie deɛ ɛyɛ tan. Na yɛde na asɔfoɔ mu atumi ka sɛ woyɛ bɛyifoɔ. Adɔfoɔ, nsɛm wei deɛ emu yɛ hu. Na mmom no, aha ana yɛn yɛn bo a mede besi dɛn na wɔka fa saa nsɛm wei ho. Meka wo sɛ subscribe, like na share video no. Makra mu nyinaa, bye bye.